enchepi kura tiabusiafo me pese me ne odi nkomo na hono nneoma bi ne edi kan de me ka kire mu nyina ne se obi anka na komanto ne yam. Let us remain calm, let us remain peaceful. Moma yen tena asundwie mu yen remain calm. Moma obi endi ensem bia obi aka ho enkoka asem bia moma yen stay kura yen nananom chichire ye no ye bebo ho ban. Ensem a omoka ye nyina no menim say security agencies, the lawful mandated people are omobo asundwie ho ban, omobo kuro ho ban no omuti omu nsem ne bi. Enti enye ye ene ye beka kire omu say omuntu ho anamo. Ndi omuka ye nyina no the police service, national security etiye. Ne enkrofo a omakeka omo ho abomu a omukasa ye no mo nyina amutie ye. Nioma threat akudu a omo wushu ye, they talk as if say they don't omo mfa obia ho ewo oman no mo. Yenim se mate. And we are counting on you, say you take the necessary actions to prevent hooligans to foment trouble in a peaceful town. Enti Ghana Police Service, police commander wo hwe akire ewo sampa. Ensamo mu kan ne na no manko kan wo dan bi mu. Omo kan wo abontin pefia mamu nyina motiye. Twami bedi akon. Twami bedi akon na oyen prako ewo bebi na nana kofi so na otosum bienu emo mu kofa no de ne baaye. Ene ono etimi sori ekeka nsem. Sabi. Until we are counting on the police service and the security agencies. Say omumpanyinefo na omukotena ho omuye sa nneoma no nyina no should be arrested and be brought to book. Ghana eye oman a yedi mra ene chichiri. Nti wa be hunu from day one. Ya adwin say ye be yusu mra no akwakosi bebi a mra no de ebekọ. And that is exactly what we are doing. Enti nsam no omukeka ye nyina no, we are only telling, we know very well that it wasn't a secret. And it is known to the police service. Mojumedi a mudi nyina ne say to detect, to prevent and eradicate. Enti we no kura no ne detection no enye din emamo because omu so camera adisi omu ho so e kire nneoma omu beye. Emra ye di nana samajafla esi ade so omukọ wanchi omukọ kintampo ekofa atotrafo mo mu be yes anwoma yi. The same thing ni bi no mo so mbesan aye biom. Sebi menam Kumasi abontin so ana ene me na me wosunwane na me ka se menam sunwane ma ho ka fefefe bi ka no gina mamfa ka na mame a mesai nneoma wati bi da ana me nenam ho ana makwa ko hunu fie bi fie fefefe bi na me se sa fie wei mamfa fie wei a mame a ene me masunyan ahye ade a eye obidia o se yemfa mawo yamfa mawo a ubeye basabasa. We know the police are professional and they will act. The Ghana Police Service near omoka ye no menya sure say mo betena ho emma even omaku akoko baako. Say mo hu omo, you saw them, very few people. Ye this year no more normally nka omudi omachi no. Today you see them, you saw them, they were not with them. Because omunim nokre no. And nokre no very simple. Ebusuafo baby a yaba bedru eye baby a ye di bibia ekwa wiye. De bia me meka onim nokre na ukata weni se obedane entro nokre a ontimi ni enkonim. Emra sampa nkonwa sembeto ye. Ene samboduafo ene enye no mo na ye pre akonwa. Ene wamma a ye di ye ho ade ena ne ye pre. Eye nana yelekusa asifo a ye busuanom. Nana yanda asifo a ye adama watara nom. Nana nyinda asifo a eye nana kofi sunonom. Nti ema oba panyina akonwa to ye no ye ena ne ye pre. Enu judgment ni bi na me de beto me platform no so no. Nti ko me page
na kwa abehunu say me the judgment I free 7 member committee and Nana Kofi so na oye man hene satam no otiso a wo form ye in that judgment omu make emphatic say emre bi druye na omu hwehwe omu pese omu prepare ebusuadua edi masampa akonwa na omu ka ye ne Nana Kofi so num ni adama no mu bomu say yenkodro ye ebusuadua adintia if you say ye any one ma ye di ye ho ade a ye nana ye baako it is in that judgment sampa akonwa emere bi duru ye ema ye ma binom kwan mo mu fira bontin bedi bi mi kasa no me mawuti ase say ye nana a ne ye frɛ no Nana Sanaja ne baba eba a ye frɛ Nana Nwa Kofi emra memma hu ye din ema ebusua no omokofa ne mane baaye ebedi ade oye bema aseni ye konwa no nso nka maasefo na edi na omo mane bedi ade Nana Nwa Kofi bedi ade Nana Nwa Kofi edi ade no samre no mu ene wode to abaya bia na efre no na abena ema na abena bewu masel ema masel ebewu samodua ya samodua te ya samodua enyine wo fie ho enti emra Nana Nwa Kofi di ade wie ya okoye no na ya samodua maame a ye frɛ no masel ene ne nana ye frɛ no na abena ene ne nua no maka no mu nyina e wo fie ho enti emra nana no mu didi ya kudi ama ne beduru brebia ye nana baako ana ye frɛ Nana Kofi so na odi kan mimi nana nom ene kofa ne free Central Region edi ne ba ye so obedi ade emre obedi ade no na eye samodua ye no ya branti a wo fie ho ntino ye Nana Kofi so ne twaami nti samre no nso na ye ne somafo yi ne ayi nyonomefo ne ye twuma nso nti omu ko omu ba nyina no enti ebeduru mre bia na Nana Kofi so no ye mbre ene wo ka kire adehyebusuan ne se the way amini samodua ye kwa ye bi poto kasam ye fra bibi institutional memory enti ne asam ne nyina wonim meni ho a mo mane ni ade no wonto aso entwima nso no tete no nso no sabi utọ wafina ana wako a una decide how to use him or her nti omuti ase ema ya samodua no ye twami ebedi ade ebedane Nana samodua emra Nana Kofi so na otosum odi kan efri mu enti samodua ebedi ade no na busua no efi se enam se wodi ade no nti no akreti dishibusua gate bi e de ato ha ma won enti 7 member committee rule na me ka se ekaye aye Nana yel kusasefo Nana ya nasefo a eye Adama Watara nom Nana nyi nasefo a eye Nana Kofi so no bo mu se yenko tre ye busua dua emmomu no sa eyi no kan a omo kan se omo di Nana Nwa Kofi a wo ye be ma seni ye be ma dihye na seni omo mfa na nka ye hu because omo de ne ka ho a ye ntimi nro ye busua dua ma ne meye baako because ye ntimi nya Nana ba ono no firi na se a obeba be kan de ne ho but wadi ade ne bi enti omo ma ne gina afaako ena omo kofa samodua edi ne beka ne ho adentia because ono ne to samodua Nana ye frɛ no na abena enti emma asefo a omo di akonwa no enam omo maame no so no ye kan ye bomu a ye miensa ena omo fra bontin bedi ye a ye Nana Nwa Kofi ene nan samodua ebo mu se omo nka omo ho bomu o kan judgment na samodua fo ya ne ka so mu ntiase adentia because that time no musi yeyi omafira kodwa no mu nana no ka se debi ade a ye no enye so obi eyi obi afiri mu na mmom ade no would free abonti na bedi ye potoka se be ka se you came through the benevolence of our people enti ye di asem no edi mayen e kan se ye ni Adama Watara Nana Kofi so no eye baako eye nokre nso ade ntina me kasa eni wamma ene edi ade ye di ye ho ade enti emra Nana Kofi so
ne nua a ye frɛ no edi kwaku afiri mu no me nana bema a woye me nana ba Ajara Fodwo ne nua bema ene edi na de a ye frɛ no edi kwaku siedu ona edi kwaku ade enti emra me nana bema ye frɛ no kwaku siedu free mu no eye Adama Watara ni ofa nimpon Adama Watara ofa nimpon a ye frɛ no kwaku anane a duduo na omo wo sampa enim no se ye frɛ no ofali ene di me nana bema ye frɛ no kwaku siedu a odi edu kwaku a woye nana Kofi Sono ne nua bema ade no ona di na de ade ntia because ye eni wamba so ho emra Adama ni nana a ye frɛ no Akosua Mantwa ja frɛ mu no eye tofu hini nana ye bo asua ne maami ene di na de Adama Watara ni ofa nimpon ye frɛ no Oba ofiri mu no eye nana tofu hini a ye me nana bema ene di na de emra nana Kofi Sono ne nua ba a ye frɛ no Afia Donko a bonomu no omo twa sokora na Afia Donko a woye nana Kofi Sono ne nua ba ofiri mu no onim ne odi na de eye comfort oba panyine comfort nyininge a woye nana Samba Jafla ne maami a onyem no wu no one di nana Kofi Sono ne nua ba ye frɛ no Afia owu ye one di na de enti ye eni wamba a ye di ye ho ade sa abusua abubua ne miensan a ye nana Yelkosa nana Yanna nana Nyinna a edda ho enti sanete enti se yama wadi ade bi sometimes ago na afra bontin be di a eno nkyere se abo abusua bubua no bi asi wo se you can use that one to come enti abusuafo send ye 7 member committee a nana Kofi Sono seti ya kyere ye se ampa emere bi duru ye ma asifo no ye mamu gina faako mu na akonwa ne ye mu dia the same thing ena asem no be pie wo Asanteman Council ena omu kan ye ba Asanteman Council no Sambuduafo no monka ho na eye between opanyini Abu Mahama ene opanyini Adama Watara Adama Watara meka enne emamati ase se opanyini Adama Watara na kuma mu na dwene mu ne bibia mu onim se na busuafo ne ye onim na mbom emere bia na nana Kofi Sono ye emre na omu ye plot no basabasa a me ofa opanyini Abu Mahama di court no enu ne ma eye ne ya a enu nti o take sa stand na o take ye no ne maami a ye frɛ no Mammo Abiba oba apanyini Abiba Yamo tamu a ye frɛ asɛm no wɔ Krontinhene fie a wo sɔre kasa ye no obi biara owo Krontinhene fie asɛm ne kɔ Krontinhene fie mo mu di asɛm ne maaye obi biara owo ho bia no etie maami ne kasa ye maami ne die no ka ye maami ne ka sɛ mimi nana ba a owo me maami a ye frɛ no Ajara Fodwo ono ena oni ne nyina kɔgyina hɔ ano mo kasa ena o ka kyerɛ me nana ba Ajara Fodwo sɛ Ajara Fodwo me ne wudi ye ade baako na mmom eye Kofi Sono nana Kofi Sono energy makonwa ede ma bontenso ni eno nte na memesi madi ansa na wo Ajara Fodwo ma babedi that was the bone of contention ena Krontinhene fie ka sɛ debi omo bisa Mammo no sɛ Mammo emre nana Kofi Sono esre wakonwa no ede akoma Susanna no wo ka kyerɛ onua no sɛ akonwa na yeduru miso anka me babedi no nana Kofi Sono asre sɛ wode koma obi a omuti ase na ase debi na wo ka se wan kan kyerɛ wo nuanom na de wo de na akɔkyɛ de a ennie Ajara Fodwo no mo bedi na omudi wie a ansa na ba wo ho that was how
the continue omudi asem no edimaye nokre trodo amamre tradition and custom and omugina so didiye ebusiafo enti mamo from that eyina no asem no call baby no omama nkasa biom because oye panyin a obeka nokre ena mrantie na because of sebi ne na omo nkasa hwehwe nti omo sori gina mo ana omo ye ne omo ya omo de ebeduru baby eduru ye enti ebusiafo ye ni eni wa ama no ekopie mu wo menhya biom ye ni Adama Watara ye kyerɛkyerɛ ye busua duamu a wono nso kyerɛ na busua duamu ye kyerɛkyerɛ adedi a ɛwɔ ye ntɛmu ye wura ebisa ne question na wogitu mu ampase we di we ade na ye wura eni asanteman gina so ka sɛ eye opanyini Abu Mahama eni opanyini Adama Watara omu ye moja a omu ye adiasi a omu di sampa konwa enti ekono opanyini Adama Watara eni opanyini Abu Mahama esre ye rantam kesi eka ne ntam kesi sɛ omu beba be kan bomu na omu ahwe sampa ama sampa afa ne ntuma pafra ema omu agi obi a o qualified dishi abranti a o qualify a omu de betena sampa konwa so ye beduru ya ye tutu ye tu anamo sambre na opanyina Adama Watara no oba mi ofa Abu Mama ho mo ye meeting ehwe kwan ya ombefa enumu ana na ye guso omu ya pe ene ye ti se ye ko mi ofa Abu Mama the traditional council catch traditional council for ne say opeso mu di na chi no mu komenhia ebeda manhia sese o makasampa ensem awie enti omu nko bisaye no ene omu ka se obi di petition fufuro bi aba enti the traditional council said say yes obi di petition fufuro akodi a ene mama yentwen enti omu frɛ the petitioner no ne odi asem ne ko ye mansa rose a oye sam moduase ni ene omu ka kire ye nyene na se ya no enka yakoko ka asem no ama ye di nkunim na mmom yesi Mansa Road e di petition foforo akomenhia yentwen na so mu kasa asem ni via na obedi nkunim no traditional council no be back sa ne pakro no na wese hini ye nyina ye gitu mu ye baaye e ma Mansa Rose e be ka ne enti a wodi petition ne koye e no wosre ye ra se ye ra nkasa ntana so ena Mansa Rose na woye Farouk abranti a wobo ne hu samrani yawsa modua no o ka se onu no onkasa na opese abranti bi a ye frɛ no Daniel Okra uba ye kuro mu a ye frɛ no Kwame Sakpo ana se Mamulenge ana ekuro bewu ono se wono mbom na ebe kasa ama no ye gitu mu e ma oni bo ne nkuro e frɛ ne Nansefo e ma ye nso ye bo ye nkuro frɛ ye Nansefo enti in the null shed conclusively nearby ye nyina ne se eye sampa konwa no eye nana yelekusa asefo aye no nana yanna asefo aye Adama Watara no nana nyinna asefo a eye nana Kofisun no ye na sampa konwa no eye dia the same as the where the 7-member committee a Sampa Traditional Council said ye na omukan no the same thing so na the Asanteman under the presidency of His Royal Majesty and Subai. Nemum, a yes, some would be a for no mufra bontin bedi no, or munye royals. I so mudi a kunyanibi. Nemum near wodi yeno, o dear through the benevolence of Nananum. And a yabaye. Yabaya, ye guswa ye bibia. And na sumahini, a kwasho masi. Ena omu hya ase ena somahene ebetwe nana domahene beka ho on se me ka asem a emra na somahene efre nana domahene ka se na asem a yaka wie na somahene no oha me ofrefre me wo ewo mukrum nsem no nana domahene said it me ne wo ka se I'm a church elder timi ntwa ntro nkyera wo da nana domahene ne kae enti na ye nim se onima mamre ni amane na ono ankasa kasa ne
Sumahini friend no a wo ye no enya de ese fata no yenim say Nana Domahini will later on turn it to an artificial Bunu and Asante fight. Eno mu no odi omudi be rara mo a eno mo be dane say Bunu champion na se me Nana Samba Jafla se nka Nana Samba Jafla so aye no e wo Sampa eno wo Jan wo Sampa ho ena one man menhia de a enko no Nana Domahini any problem. Ebusiafo Ghana man akonwa Sampa ye sorry ye etu Sampa ewo Asanteman ye sorry ye ehunu say ye man hini bo Asanteman ene di man hini bo mayen na Nana Samba Jafla beka say ono oya appeal court judge ne senti no waba bedi ade oyi ye fra Asanteman mu edi ne ho akobo na Nana Domahini na o ma ye den problem ni nyina no ena Nana Domahini eko share the losing fashion nechi and they've caused a lot of fomented trouble ewo kuro no mu pade no de bia se ne Nana Samba Jafla ka kire me o say Abu Mahama, I have a traditional area to protect. I have a town to protect the peace of that town. Asundwie a ye nananom de chichire ye no menni obi achi e ma ye nsai kro na asundwie entimunya abutre na se ya fa amamre ni amane kwan so aka Sampa asem nyina customary ya ka asem na wie na ya fa amamre kwan so edi mesi ade so a ye mfa Ghana mraso na ne aka no ye nwie ni pe mumma ye nkofa tutrasem ye nkoye basabasa ensai kro na ye nananom bre echichire ye no nti emra ye nkrata ebepie mu wo the Bunu Regional House of Chiefs Ghana ahemfo mra no echire se aye friend the Chieftaincy Act no echire se akonwa bi be ye vacant a the reporting authority no free the traditional area eneba se president ni ho a ahemfo no hia eyi panyine emomu da oma no aye friend no acting president in case of Sampa de no emra Nana Kofi so no free mu no ahemfo no nyina hia aye eyi Nana Kwadwo Masa otoso mienu ona ye Adontenhene ema the Sampa traditional area ena oye Kokon ahene eyi no abusiafo Nana Domahini be ye president of the Bunu Regional House of Chiefs na otwere letter e de command na Adontenhene aye Nana Kwadwo Masa mane ba meeting omu meeting minutes e capture Nana Kwadwo Masa as the acting president of the Sampa traditional area. Emera me kan say adihye no mu yi Nana Samba Jafla omu de ni ko kire the traditional area asi ahenefo the kings emomu gini tumu omu di nachi e de ni be kire akonwa ra aye otumfo osetutu a otoso mienu His Royal Majesty onu ji ni tumu wieye no e no yi reps emomu ba Sampa emomu be hweye ma Nana Samba Jafla swai kire na hemfo e ma na hemfo e swai kire no e no musan di nachi e ba menhia ebe swai kire sikadwa e no ahemfo no so swai kire no ebusia yewra etna asem no wieye no wanka se sebi makonwa ne so sen Bunu nyina ntimi mfi wo otwere letter e de bread the Bunu Regional House of Chiefs say Sampa nkonwa sem e ba manim no sei na maka no na maka kire omodi nkunim ne say omunye ni of sefata na omra na ometena konwa ne so krata no da omanim busumi ba odi ko August September October November ansana Nana Samba Jafla eswai enti mo amu ka say yera amfa ni die amma Bunu Regional House of Chiefs na enye no kre Sampa akonwa eye ne dia it is the fact eye no kre nanso odi ani die ma wom ekre letter koma wom sa letter no ma post copy e wo me page
Nana Domahini. The problem in say, or use Sampa as a guinea pig for experimenting their so-called Bunu Champion agenda. And nuntina omukọ share a year the losing factioner or Mwankasa nim say Omunia Kunyanubi and an Omudian to trust him. Enti emra the traditional area a year meeting Eji Nana Samba Jafla 2 mwa e filling the CD form chieftaincy declaration form Edi ministry bibia kan ho di bre the Bunu Regional House of Chiefs mra ne kire se enka traditional council ne di baaye no the region yo mu ye ne se eso mu forward no mu di koma national na national ye ho adwuma enu na Nana Domahene kan se na tiko apai se Nana Samba Jafla akosoi a kire ye radia na odi sampa kwa Asanteman dia eni ye wono no eni hweye odi obi a onu mbom onfa konwa no nko Asanteman ena obedi nachi udwen ho a unti ase utimi ti ase kura mpa na anim se wandwen ho ye because adina a woka no sabi eni nyina so nti se abaya dwuma yeni constitution ne ma wo dwumadie bi se di na wo fi se ususin constitution nti wonya dwumadie na mra no ye wo bibia efre no mandemos a ye de wo bekọ na court ahyew e ma we ye se dwuma no enti Nana Samba Jafla e ma ne lawyers e di asem no court enti ansa na judge no be di judgment be ba no e no obisa ne ho questions judgment ne nso edame page pena kind e no obisa ne ho se ansa na me otemwani a metena asem no mu no ansa na meka se mehye obi se onfa Nana Samba Jafla nkrata nko no ese se mehwehwe mu se Nana Samba Jafla no sebi ne nipa famu ansa na waye ohene no wafa ne nyina mu ana enti ohwehwe mu no judge ne make key pronouncement ne edi kan o say ohwehwe adansedie ne nuoma a ewo nanim no e kire pepe se Sampa nkonwasem through customary arbitration His Royal Majesty Otumfos said to Otosumbieno aka Sampa nkonwasem awie through customary arbitration a court pronouncement a nokrenso trudu and was I can say Nepa or what to me